Amen. Ene ahomeda. Yakwa sori apon. Enam kwa so ayeko wuntumi. Yes. Ako preach we TV so. Ene dia me badwon, ene me basset. Ene ko. Mateti omo nyesika omo mame. Omo nto data mame. At me can me hwese omo de ba beto ha. Omo mfa nyina meto ha mentwe. Di yeko preach ya tutete dwom. E wo kan ni. Nti obi antie bi na mo afa na musua dwom to no nyina musua to. Tete dwom ko asore na yeto yatwan wi a na mpelefon transia utimi to e de honhom ba dem ho pa. Anyu ye pani fosu. Opani Daniel fosu ona na ye Greater Accra district pastor. Ona na ye adwuntufo pani e wo gidim. Ono na chi na Apostle Thomas Adubempa enso ba ye adwuntufo pani history. Aha. Anyu me say Yewa be Fredie Sodom Merime. Yeah. Obe wanya ni modi momu. Yeah. So juma enie. Yeah. So kufuni. Kufuni eje. Obe di na tamfo so ni mu. Yeah. Oduma nkwe. Asi yewa be piedi Sodom Merima. Yewa be piedi Sodom Merimo. Yeah. Obe wanya ni modi momu. Yeah. So juma enie. So kufuni. Kufuni eje. Obe di na tamfo so ni mu. Yeah. Oduma nkwe. Na o hwe gum se e huhum nyom ti emfa don tum ye oduma nkuma obedi ni mu ye oduma nkuma obedi ni mu ye eli enyomie obedi ni mu ye oduma nkuma obedi ni mu ye oduma nkuma ye wo be pedi se do merimo ye abawanya ni mani mo so juma enie so kufuni eje obedi na tamfo so ni mu ye boduma nkwe ena mo se ye besa to ba ku sesi a thank you citizen no say baby boss himself yes.